say unity in Christ and I say nkabum wo Kristo mu abusiafo na woche asan abeto yembio yedi asede mu oden ebema chedi ampon yankopon sanse nepe na ama menu mienu yeda so ete enkomu kote mu nyinara ye ne wa hye adusua foforo ase na woche mu no ye wo ne no ye adusua tosomiensa ose nkabum wo Kristo mu ye basisia pakrampo boy mienu so na chese we are social beings be be na ye nyina ye wo asafo mu na ye betima ka se ebi wo ebi aye da we afa omre mo ase brada na fro hu se na woti mo ba se Kristo no obre ne ho ase enti wo se ye mfa ya adwene ensi Kristo Yesu so fi so no pe ne be ma ye nkwane ahode mata hawa ebi a adekro no wo de ye defa because obi wo ba na se mo de pa na asafo mo pese ekoma no abusiafo adofo no mo amohwe ni mo amutie yebesan ama mo akwaba so nkokwan so na fe so yada mo ase se debirada mode mo fidie eda London Ghana memenda akwan for school ena fe chose mo empensempense mu se na medi kan ekae no kwata mu nyinara adusua na ye ne wusua no ye hwe krontofo mu medi kan ena fe ne etoso mienu no se ne Paul akiro koma sa asafo no na ye di kan eye adusua ne mienu kwata mu no na atwi mu no ye pese no hwe ne etoso emiensa no se na mekan no atifi asam no ose nkabum wo Kristo mu mienkotie enyom emfri church kwa for home brasisia Yeah.
yɛda church kwafo ase enuma omudi abedi edition enimu ede amayen ene na mesa fasa kwanya yi so na media ase da pese ama 3ABN Ghana TV na afi Hope TV Ghana sajuma ko mienu yi eye ankrankra wafa TV adwumade ato mo so ade omo bo ya ne se ombebo onyankopon asem ho edawro tie sa na ankrankra so na yi ntubo akakra de miemi omo mfidie se na ebe ya onyankopon asem na betimi atre akọwiase afana nyara se wutie wo hwe a obo se one number egu yemfoni no ne esre obetimi afa one number no ofra obebeje so kakra bia betimi no fa bo asa adwuma koyi na nam saye so onyankopon ahira bebre wie ni sadia ene na mesa kamfo ama se wonya subscribe to your channel na wo hwe YouTube I so say obenya subscription button no so wia na fi osa din se mi adoma no se che se yes adwumadi ya wonso wonsa be ka bi wonsa ka bia na wonso awo so akwakoma adofo enmo me wie ni sadia ene na me ba efie se na abusiafo mo me nkyam be boa na fe ye de adusiam mpensempense mo de abrem no mayo mo e de akyerem fe wia ye de ti anu adusiam me de mo somfo Bismarck mensa ene ye ho adom me wo Foster enua Foster twum eka ye ho ha se Foster ye mo akwaba enua masa me da se se wajepene se enen so ye mfa adusia se emfa bre ye tifo me ko manuma Sister Grace ababion so ena Sister Grace mo akwaba enua da se wonso wajepene na nde osane ye atifie ha se na me ko manuma Elder Hansen Asamoah so ena ti ho no Elder Hans ye mo akwaba yeah minia me da se se ne watmi ni ABS edition yi da se pa na me ko eto no ho a Samuel ababi nso enete no na opini same ye mo akaba me da munyina ase se mama mo kwan se twedi ampo nyankopon emfa so na ye ni edition for enchesa na edition ene na ahurase mu no ye be kate na mama Sister Grace abompaye amaye pache bompaye da wase Israel konkomi amtanyi yakwanya abasa yenyina yemimra yemeshia ne meyo ho osabasku mu adwuma onyame yeni asem ona awasem ye beka bia Kristo manimfriu yeso se mayemfa ye person ka bibi na emom yemfa opem enye enka na nhye odi konkwan ni onyam na yetiefo ne ahwefo susutia etibia sakra wo mo ene yenyina na yenyina yenyankwa ama ye kra ewo Yesu di munti amen good mesa mama akwaba bion ya hye kwata for us in fact this is the third week ewo kwata imo ya hye first and second Corinthians last week no ya hye ne toso addition to mienu na osi the message of the cross sene abase addition na hu se sene Paul na wateten sorry na Korinto asafo no so ya asafo a na ye asafo fofra na ono muntimi di mpunimpunti na hu hia se nsem ne ohawe wa asafo no mu obe address no through letter se na ye nyina ye cha church letter no na de yesi email na WhatsApp ba first no de na chese obe kuchire letter na wabon modi ama akwakọ odi asuma nsum hyenfo bi no modi akọ na afi ti Paul nso di sa adwuma no na second and last week edition na ye share the message of the cross ntewantewadie a na aba asafunu nyina no na Paul epese o kyerese ne tofa bum no se o betimi aye anu yi ana anu yi the solution no eye asenua no asem enti o presenti asenua no edema no momu se sabi asenua no asem no eye nkwase asem edema womo a omumpe onyankopon asem sanse those days no na ye bo asenua krampo a onipa kyese nya de wo se ba wadwene mu krampo ya de bone pa but to Paul no asenua no ebeye twene a etwe onyankopon ene yen ebum sa message na no or present ya Korinto for no na this week no ye call another important lesson pa ewo because sa lesson is very important because sa experience na yinyina yanso ye famu ewo ase o si unity in Christ nka abosam no ye be fa 1 Corinthians chapter 1 verse 10 1 Corinthians chapter 1 verse 10 ti wa ya krado no obetimi akan 1 Corinthians chapter 1 verse 10 na anuanom minam yen awurade Yesu Kristo din so mitumofo se mu nyina enye anokro na mpaipai mu ama mu na emom mabo
awie mabomu awie peye adwen kro ne nsusuye kro emu amen great bidamase nda ase pasa me se wakan ama abusiafo ye behwe adusua foforo mu ne etoso miensa ne ose nkabom wo Kristo mu se ne nyina nim no se ne Nyankopon bo ade no onipa krampo bo ye mienu so hu na chese we are social beings ye be coexist sa na moa no so sa nti hu moa mu na makoku sa moa mienu miensa nunum no mu nam sa but omunam sa no tumi se duba bia na omde agrom ho na we dia kan ho na we dia kanam omo kontokwa the same thing now transfer the body pa mu asa na yenso yete e wo mu a ye nam akuoku sa ye nam nkabo ye wo yini ye wo akuoku sa e wo mu na yenso yete esi ho na aye twede bo aye ntokwa bebre eno asa na asa transfer e ba asafo no mu asafo no nso ba nso akuoku wo mu bi wo ho a leader bi ka asema no mu di nachi obi nso leader bi ka asema na nkrofo nso di nachi na aye basa wo asafo no se na me kan minim asembisa nse what experience sabi wo asafo mu ana so what experience bi sa wo asafo mu dia and then after wadwene bu that was the challenger na Paul nso face oni Korinto fo no papa mu aba asafo no mu watim wa kame ados wo asafo no niam bebre na dim papa mu nti o seize sa moment we say now they are addressing the issue of unity na nsema esi wo Korinto fo no yenwie no bo say the same thing enso ye face na anu yie no enesen adusua we ede be maye maboafo no so beboa na afi yetimi acheche mu na yehu sene yenso ye bebo yembra afa yentoaso na afi yenhwe adusua edikan o see the problem of cliques in the church and say asafumu akuku how no say ku ba asafumu a how ben ena ediba yenkan bibi na afi mema same and address some issues bi wa say 1 Corinthians chapter 1 12 to 17 yenhwe asama ewo hono Inti radiasem. Ose. Ene se. Mu bia ka se. Me de me wo Paul afa. Ana se me de me wo Apollo afa. Ana se me de me wo Kefas afa. Ana se me de me wo Kristo afa. Wa papa Kristo mu ana. Paul na obo no asenua mu emamu. Ana se obo mo asu. Obomosu she Paul dimu. Me do Nyankopon ase ma mu bia su G Crispo ene gayo. Na obi anka se obomo asu she Paul dimu. Obomo asu she me dimu. Afi so me bo Stefano fiefo asu. Na nkae no de se me bo obi asu a menim. Na Kristo ansoma me se me mebo asu. Na emom se me meka asempa no. Enye nyasasem kamu. Na Kristo asenua no anye kwa amen same ye hwe nkabom asemo na de Paul etro akoma Korontofo no o hwa na wanya information bi na ogina so a wode trust asemo ebinum se mediwe Apollo achi esi mediwe achi na opeso address infoni ben na etwa kire yen wa hase adafo no ma mutie nso yeda onyame ase se monya abre tie yen Estronya mkupon se o ma nyina adusuan mu ntiase sade enua eka akenka asem no ema ye dedede no ne yehwe title no nso a osi unity in Christ sani anka Paul na o hwehwe ne se asafo ni nyina benya nkabomu enti se wo ho ne se asafo a otiye na asafo a ekoso no basabasa eba mu a na kire se nkabomu enim na yen se okai akenka asem no free verse 11 no ho eba yenua ba bi a ne yefre ne Croy ekoyi Paul asutri enti okoyi na asutri ne etwa se eni wate no na nam se ono akoma eda onyankopon so na wodi Kristo adi nkai asi wo manim e wo last week adusian se wo hwe cross no na so hu se ntitimu e wo mu a na eyade a e ha ne yie na ebe de na ye nyina ye wo asafo mu na yebetima ka se ebi wo ebi ayeda we afa se de ebi wo Apollo afa na ebi wo Kefa afa na ebi nso e wo Paul afa na afi nso Christ nso esi anamu mi wa nso no ye nyina esi Kristo Yesu ananyankopon ne Yesum no enti Paul hu se issue bi sa e wo hones wa anhwe no address a
ɛde basa ɛbɛtena mu saa yesu kristo no a wɔsɛ yɛde yɛni ɛsi ne so no yɛntumi ɛmfa yɛni ɛnsi ne so pɔten enti yɛwɔ mu sɛ letters no ɔde ɛkɔ akɔma Corinth foɔ deɛ nanso no adɔfo no ɛkɔ ama me ne wɔn mmienu nyinaa Paul sɛ asafo no na nteteyɛ na sɛ apreapre aba emu na ɛdeɛ bɛyɛ na ɛde apreapre ba ɛfiri sɛ sɛ wo kaa kenka asɛm no a ɔme yɛhu sɛ nkyekyɛmu a ebi kɔdi ha na ebi kɔdi ha na ebi kɔdi ha no ɛma nipa bebree ni yɛnya adwen koro ɛfiri sɛ wei ɛwɔ no position a nsusuyɛ bi a ɔde bɛsusu aba no na ɔda opponent no nso anyi ntoma a mmerɛ biara ɛmma koroyɛ ɛmma asafo no mu nti sɛ yɛhwɛ verse 10 a yɛn ka abosɛm no ɔse na anuanom menam Awurade Yesu Kristo din so metumufo sɛ mo nyinaa ɛnyɛ anokorɔ enti sɛ nka ɔmo nyinaa ɛtumi ayɛ anokorɔ a ɛneɛ na mpaepaamu no a aba ɔmo mu no nkanyadeɛ a ɛbɛtumi aba ɔmo mu na Paul nso ahu yie sɛ asafo si hɔ na sɛ saa watimi wakame kunsun ni mpaepaamu ni mi wɔ afa ɛwɔ mu asafo no nyadeɛ a ɛbɛnyini da ɛmfa ho ne fasting dodo a mobɛyɛ na ɛmfa ho ne prayers dodo a mebɔbɔ enti adesua no ma yɛ akenka asɛm bebree a ɛkyerɛ me ehu sɛ na ahoɔyɛ a ɛwɔ asafo no mu na apreapre ɛwɔ asafo no mu na ntokwapɛ ɛwɔ asafo no mu abufuo asikan nsekuro wesi ahantan sakasaka abosonsom adutuo ɔtane ɛne akayɔ ɛne kyɛsɛ amumuyɔ anibrɛ ne nebɔne nitan ɛne awudie ɛne akasakasa nsisie ɔbrabɔne ɛne asutufoɔ kyɛsɛ nneɛma a ne kwase nke yɛhunu wɔ asafo no mu ne nyinaa no saa nneɛma yi nyinaa aba bɛwura miwa no nso no ɛnam sɛ ebi sɛ yɛwɔ Apollo afa ebi nso sɛ yɛwɔ Kefa afa ebi nso sɛ yɛwɔ Paul afa no ɔmo nyinaa nea ɔyɛ saa nneɛma wei no nea ɔyɛ a wɔyi n'ani ɔfoa no so no onim sɛ ɔwɔ n'afa no nti no ɔno nso bɛbu n'ani agu so ɛnya deɛ a ɔbɛka ɛna Paul mpɛ sɛ saa nneɛma no ɛbɛtena hɔ nti emergency yɛde ba asafo yi mu na asafo mu yɛ manual sɛ obi yɛ sɛ a yɛnyina manual no so na yɛmfa ɛne nipa no ndiri miwa no nea ɔwɔ saa nipa no ɛfa no hu sɛ wodi manual no ne bɛka wɔne wo ɔsɔfo anaasɛ fɛsɛ da bɛgyina wo nanso ade no wɔne ɔnya dwen nti wɔne ɔnya dwen nti no ɛne ɔno nso ɛwɔ ne side na sɛ nea ɔne ne yɛ adwen nso na ɔwɔ ɔsɔfo anaasɛ ɛda no ɔbɛ pronounce nea ɛsi no ɔno nso ɛwɔ ɔsɔfo side na nso ne yɛyi afiri mu sɛ Yesu Kristo na yɛn nyinaa yɛhwɛ no ɛna Yesu Kristo na ɛsi yɛmfa ne twerɛsɛm no a watwerɛ ama yɛn no ɛnyɛ adwuma nti Paul ɛma adusua no meyɛte asɛ sɛ wokae 1 Corinthians 1, 2, 3 and 4 ni nyinaa no wɔde adresse sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛnya nkabomu ebi sɛ nkabomu ɛwɔ adeɛ a na ehia ne eye nti no wɔde some words bi bebree beba ya ɛyɛ Greek words sɛ ebi egyina hɔ ma sɛ divisions sɛ ntitimu aba ebi nso gyina hɔ ma sɛ aprapre nso aba ɛna ebi nso gyina hɔ ma sɛ ebi a vanse opinions na wo opinion ko mismo opinion ko but the main focus ana Paul pese adwene ba to ne sɛ yɛnhwɛ yi na yɛamfa saa nneɛma no ambewurawura yi mu ɛnte saa sɛ yɛnya sɛm a ɛbɛfiri asafo no mu de akɔ wiase na n'adwene wɔ so paa ne sɛ yɛyɛ memene da kwanhwɛfoɔ yi yɛyɛ kristofoɔ yi no yɛnya yɛasɛm a yɛnhwɛ so ɛnka no asafo no mu ɛnte saa ne sɛ yɛde pie ɛkɔ abɔnten a na yɛde kɔma wiase ama wiase adi asɛm no ama yɛ a ne ayɛ te sɛ outsiders no na mmoa biara ni hɔ a ɛbɛboa Yo, Milasi, opening some why I got something I'm in sure. In fact, I wanna me pick one from near Okai, you know, not just stress it much on it. I don't know, I'm say me buy a check into the chairman when you are Yamiadom. One thing Uncle Samika, me pesi ye forso in just a minute, and he say, Sa clichés, yeah. And our clicks na a wasa fumuno. Senia animal kingdom a woman. Na be a political in casa fumunyese body umu. But ye ni pa a part of us in intino, a war ninti. The only way a beboya in pa ne quanya poor faso a address no. That's right.
because ne bonsam ye very clever onim se so identity mu eba asafo no mu na oma fashions clicks ne clichés a ebe ma ade no me ne wo ko nti me de na me ne wa betena ha na ya yesaba school me no wa asem me wo we afa but ne obonsam ye pa ne se na wakoma nia ye ko ne ho no wakoma ne mati so na o ma ne tirimu aye ne de se wahu wo ye ne ye kura nti na nipa so mesi koma wo no na wako the other person nso ho so wo ye ne ye nti obi a wasore wasafunum it doesn't matter how asafo no etia wo it doesn't matter how e bia adekro no wo de ye defa because obi wo wana asem wo de pa na asafo ma pese ekoma no but look at what Paul did se me na me ye Paul ananka me tie say enipa ekome ho say me na me ye the top man me na me kasa ayiwom me wo Paul afa o ne Paul be ka na ye fa na safe as no kan na Peter na no woka na Peter nso we ni so the apostles ni bia na ebi mo na fa David na Paul de obada ben na Peter na Apollo enso edia anka bia nka betimi be me da mana ye say na say won lie no me obi ye Paul say hey mo obi anko ma me asem no mfa me ho ne make nyina nyame na dia ma me say menka don't ever fight for me don't ever click for me me tipo ne Apollo if you say Paul ebia na Apollo agugu so na hwan na ma ne eso oyinyame na odi Kristo be hye mu say na hwan na ye bo na senu ma mo e Paul ana da bi eti say wo ye pani bi ye you choir leader ye you singing band leader ye you Sabbath school superintendent ye you church elder ye you bibia na wunti nipa kun wo wudin ho a be a Paul stand firm and tell the people no matter how wasem mo ede no ka kire omo say emomidin emphatic clichés e wasori no so one yes how bold no a there bia ye wo pro A pro B pro C na akofa ntetimu to kwa ye hunu nyina wo na fi o say leader no a ye ko ama no so otimi sori gina ka say I am not Christ mesre mo me kura so me kom mamon kom am ye nyina ye fi ye ni Kristo ne ye nya anka ye nya pros no e wasori no nti ne na mpesa me de ebufo a menua de no so ne say wo this time is I'm not talking to omo kono omo de ya ka kire om say Bible say mo de mo ye bedru ho mo ye babies but ne ye kofa wo ho no ti say Paul ne Apollo ne Cephas no manipa hunu say nya wo any center of attraction that's right Kristo enti so obi kuma wo a ka kire ne say onya kono no for okun ni nyina ema Kristo ema wo and that will solve the problem head on. All right medase why are the purpose for ye da so ye nkabom wo Kristo mu sene addition e kono yon toso ne hwe ne toso mienu addition there my was centered on Jesus what the adwene si Jesus so or the adwene si Jesus so we no the nkabosam no repeating nkabosam no bi oni enhwe sene asema nkabosam no e kan ho 1 Corinthians chapter 1 verse 10 no say na nuanom menam ye ready Yesu Kristo din so metum fo say mu nyina nya anokro na papa mu ama mu na emom mo abomu awie peye adwene kro ene nsusuye kro mu amen yes sister Grace sa asemi Paul na adwene ben na opese ode tuo mutrim anase na sen na opese ye fasa asemi me pacho de entia Paul no wo penka bomu because ohun sa asafo no mu atete enti wo pese ye nya adwene kro na enya suba ye kabom na adwen kro ni susu ye kro no e ba ma ya adwen ma ya adwen si Kristo so a e ma ya adwen si left anase right anase elder bi so anase sofu bi so na emu bi hu se bibia ye wasafo mu no ye bota ye nyina si Kristo so tie na no wo tu ye mfo se ye nya de safi se ye ne sa beboa ma ya me suba na se papa mudi ana ntitimudie no ni nyina no ebesi nyame so mama ntitimudie ni papa mudie bia amem enti na no wo ka for esa 1 Corinthians no em say tifia sem na no wo ka no se wo de adwene insi Kristo so enti wo se yemfa ya adwene insi Kristo Yesu so fi so no pene be ma ye nkwane ahoden e na afi so ba 1 Corinthians 1:9 so a wo so Nyankopon a wafre ye no aba ne ba Yesu Kristo emu no ayonko famu eye no kwafo o se onyame no ye no kwafo nti obi ye no kwafo a ono na o se edi na chi na ye de ho to no so no se be bibi wo 1 Corinthians 1:13 wo se Kristo ya cheche ne mu ana wo se da bi
Kristo ye nipa baako pe nti chain mu no se Paul ene owu wa asendua no so ma yen ana o se nya Paul ne wu wa asendua no so e ma yen no se Paul na oboy ye boy ye nye suko ni dim ana no wasaka say da bi enyo no the boy na su boy ye suko ni dim no se Kristo ena Kristo we nipa baako ye nchiche ne mu we nipa baako nto o kan say o Kristo mu no wo so ono na obo ye bo na sendua mu e ma yen ono so na ye bo ye su a ye bo no se eja oba ene nkonkro di mu to se ono ne obi di ye ho to no so a ono na o se ma ye bota ye nyina esi ne so ne eja nchenchen na mantokwa o haw ne amane aba asafo no mu no wo hwa ye asafo kurampo na asafo no saa pepepe dete enti wo do nsa kire wo mo so a wo se wo nsa enai nyina hwe wo so firi se saa pepepe na ekoso onyame asafo mu wo se enye ye nunti na ofre ye nse benya Kristofo ofre se ye meye nkabo mu ne no do ye ho ne mfa na asam ne nko se de o ka o Matthew 28:19 wo se na enti mu nko ye amanama nyina mesuafo na mommo won asu nhye eja oba ene onkonkro di wo se ye mfa na asam ne nko ye amama nyina na suafo na because nyame asam wo tirim se wo de bekọ a enya de a wo behwe ntokwa otimi na panyi we da we say na e wo se nko wodie ne we nti wono na me wo nachi ana asese na e da esi ka no ye nkodi obi achi fi se nye wono na ye som asafo Awurade na asaba Korintians 4 me di kan ti du mi rechemu aduonu nso no se na mo enso mo ye Kristo ni padua akwa maako o se ye ni Kristo akwa na o se obi aye maako onto o se akwa ne nyina no ebia ye na dwuma se de tie akwa bia me mani wani hwe ade wano kasem ebia ye ne de pepepe enso ye nyina be kabom me ade baako pe o se enti se ye ni akwa no ni padua ne baako na akwa no mu achecha sa asafo ne baako pe but obia wo na dwuma chede onyame de ama no eti wo departmental leaders no obia wo ni position o obia wo ni dwumadi a wodie nanso so se nyina ye kabom a ene ye ade baako ne sentiti mu ba ema adwene no kutimi nkwa adekuro mu ema Kristo na ye som no ne botai wo se ye nkonko kansem no ye ntimi nye firi se obi ya adwene nko wo se ebom pese ye be ne santi ye momodin se ye nyina be ye adwene kro se na ya ye one body wo se ye one body ebeboa efiri se ebema ye nipadua ni nyina ya adwuma ye obi ya na adwuma no a ekabo man ye nipa ba akontintiti mu bi anim enti Paul se ye nyina ye hwɛ se ye be ye Paul se wo penkabo mu o mpe division o mpese ye betitim enti wo se Yesu Kristo mu no ye mmobodin se be yankabo mu na emom ye ntetim na wo se esese akwa biara eye na adwuma sede na hoɔden tie wo se obi biara wadoma kyede fa ye adwuma sede onyame de ama wo enhwe obi enkase obi atimi enkase obi atiame wo se no enye saa wo ye saa wo botaye no a esi Yesu so no woni bekwa akɔhwɛ nkyia ma wa mesi wo go no a onyame se yenye no nti wo se na wo se baako ye o se baako ye na Paul ye hwehwe baako ye na enye se won nyina benya anokro o rehwehwe baako ye wo won su ahoduo mu wo se yom pese be se wo nyina anya anokro se be enya ne no wo hwehwe but wo hwehwe se Yesu no ana se adoma chede onyame de ama ye no obi ade ne be ye adwuma ti wo de konyamsem ka beso de me koje akraba beso de be ko enfiensasa ye kaboma na be ye one body se wo se nyina no wo se ye bota ye nyina ensi Kristo so wo se ensomete ye bibia to Christ wo se ye ne sa betimi wo se Greek sa na Greek kasa no so kire se wo se nkabomu no e kire se ye nkabom no it say wodi bibi to no right position and I say the bibi ho baby a wo sa ade nke de to pa no wodi to ne dabere wo se ye ne sa na be ma Kristo ye nkabom a ye pese ye nya no ye de obi a ye be nya nkabom a Kristo hwehwe na manyame adwuma na koso because entity mu ba nyame adwuma ne ntimi nkoso I say wo ye abusua na na ukro na wo mate so obi adwene nko a ema abusua ne ntimi ntumpon na mo kabom a de mo pese mo ye bia mutimi ye se na mpanifo bu baby se praye wo yi yi baako ebu ba so kabom a emuda enti wo pe enkabom amanyame asafo no to se de ba ye mpanyindie mu a ye elderships mu ne ye leadership ahoduom departmental leaders ahoduom nyina no wo se yenye ya adwene se ye betimi anya nkabom se be ya bibia ye bia no ebetimi ayeye nti do kan se asem no tofa nyina ne se yenya nkabomu ewo bibia yeye mu me entete ye mu yetete ye mu a
ye be mesi ye target ye tete mu a ye go na nyame se ye nya ye nkɔ ho no ye ntimi nya da nkwa no anase ye ntimi nuru ho free se ya hwe nyame no ye kɔhwɛ nkyɛn ne nkyɛn awurade nhyira ye se ye be ne saa wo Yesu de mu nti amen me damase pass more ye na saa no there is the issue of sorry no ye wo ku nketenkete wo mu in France Sabbath School Action Units and I won't cook we no we ku ma ku for her men ministry for her okwan be fa so asai ku we no indigenerate into the Paul Eken. I think as we move along maybe Hans you wait me address some of these things send e be ya ku no end because sometimes a breed some pity competition be we mu class way you good is in class way no de omu to say class way nchen kron for that we won't carry class one those kind of things no you don't see that unity even though say asore bako for the sake of your distant in your church but you can see say ye deep within us no on person obeba the class ni mu pampa say on person in the class no benya bibia e bi wa na so how do we ever prevent say kwoku we end degenerating into scuffles na fe enkoye as we address the issue of wisdom and maturity no and so obeba manen kind we say na faka leadership no say bia de me ye leader ye you free one do obi foforo be hye ho a ebu ado obeba ne kwan person no be ye adwuma that's right enye ono obu ho ne nkofo bi hyase omo wo so ye ni nyina ne de ntete mo banti se nipa no ani je kwa so de be support adam de ye keka nche nti won pese obeye enti but ye ka bom ne de odo ne de oba ne de okro ne nyina ka bom a ebe menya me adwuma timi akoso no I think say as we move along we will address some of these issues. First Corinthians chapter 3 verse 1 to 4 na ye nhwe nyansa ne onyini wisdom and maturity se ne oka ho asem osiname so anuanom mantimi ne mu ankasa se honhomfo na emom se honamfo se Kristo mu nkokoa nufo na mede memamo enom ye na nya aduane ifise na muntimi nye na sisi ya mpo muntimi ifise muda so ye honamfo ebra ahoya ne aprepre ewo mu yi monyam honamfo na mo nanti ni pemu ana na so bi se me de me wopo afa ana se me de me wapolo afa na monya honamfo ana nyame asem ni amen yeah Elder Hans ye nhwe sa ade na ntiase be na e ho se nya no wo sa asem ya portro e de koma korontifo yi so far bia Paul okro ade we no abedro no say ye step back kakre bi na ye hwe background bi ansa na yate asem na say that's right because enka obia wo kiro letter de akoma obia at least you start from a very good note but with your head on or start you know chapter 1 chapter 2 to 4 no and start address a problem no actually said there was something and a very deep rooted you can say na idea na hini ewo asafunu mu na eso otu ase eti bi yen step back curtain no kakra na yen bisa yen se Koronto asafo no eye den asafo a ene ye modern church ye de toto ho a etisen eti Corinth na ankasa no a ye twere ho ade wo first Corinthians first and second Corinthians no enye the original Corinthians na Corinth ewo ho dada but Roman for no ebe destroy no in BC 146 that's right say no kura almost say the whole Corinth ni nyina na wo mo be chichire a miniature Roman colony but you enti ni yo ahona asem ni nyina wo no omo ankasa chichire mini it is Israel wo se see omo bohwete ya 1948 Britain and USA e kan bo mu chichire a miniature Israel is say wo for their own purpose it Roman for na chichire Corinth no for their own port and work. It's not Corinth as of number 1. And he said, omo thinking bibia no omo dwen na wo ho ni nyina no. Na e Greek for na yekofa wo mo begu ho no. E thinking kwan omo fa so adwen. Ti Greek philosophy and na wo mo de omo no number 1 no. Ti e ba se wiase mu nyansa na Corinth kuro no do no ano na omo nyansa mu no omo dwen se Greek for. But omo ye omo no man so ti se Roman for because na Roman for no na edi omo so.
Number 2 na ye port city. Eti akoniabadi ahodo a na ekoso within the yini nyina no na Corinth na ebehia. Na yenkai se krobia na edisa adwuma no. Vice anase bone ekoso pa because omukoduru a eho na ship fo no captains no ne omunkrofo ekoda. Enti ema omupe sebio omupe jantrafo a eho na ewo baby omudi omu abosom omupe baby asom a eho na ewo. Eti Corinth was kind of baby a se wo di Christosom ewuramu a nipa ebe mu no there is a danger say no ma omuye no wo mu fie mu no mu omu enkuro no mu no eno na omu de eba asafo no. That's right. Enti to the Corinthian church members no omu ye nyasafo pa because they reason like the Greeks. Okay. To them no omu ye titrafo pa because they behave like the Romans. To them no omu ye adefo pa because there is a port city. Nanso na a migrant workers no edodo na be ye Christofo enti na dodo no so na omu ye hiafo. Eti se wo fa we nyina kambo mu a omo thinking no nyina no ene ne nyame pese omu ye no na enhye da nko papa. That's right. Enti ne ekoma Christians we nyina ba ye ne nyina ne se odi ewiase nyansa na check say hwan ene wo on top rather than say obehu se Christo. Okay. Eti esan se enti no so hwa na se Paul timi kasa etimi ye nooma na se Paul eso nani a oze o me wo Paul afa. Okay. Ohia na se Apollo nso owani adin bi a ene ne de no kwa oze o ye wo Apollo afa. Ohia na se Peter nso aye obi a ne bu edu ne ya ye wo Peter afa. Na Paul say ene ye kenkan no 1 Corinthians 3:1-4 no. O say me hu se ne musuban tie no. Mamfa kasai ene jollof ene banku ene bremo me bremo milk because mu ye babies. Ni enti amu ye babies ne say mo dwen se wiase adwen. It is also 1 Corinthians 1 hono ano ene ayi na o kire ne wiase adwen ne kire se obi ye ka se obi ye wiase adwen a e kire se adwen bi a wo dwen no onfa Kristo ni kan. Nti o ye baby. So wo hwa o ka kire o mo se osuru nyansa eye nyansa adwene honhom mu no ma ho. The moment ya obi odwen honam mu no ma ho bia no ofra o se wo ye canal anase ade eno na nti so obi a onwene honhom mu no ye se oye nipa ba ana nipa ana honam ne odwen honhom mu no oye nyame ba ebi na si Genesis no nyame mba set asefo no ene nipa ma ekohia those who think spiritually and those who think carnally. It is a deba ne na wo bisa ho asem se ye ba asafo no mu a clicks ya ye ka ho asem yi enti efiri hen na ya dwen koye yen se e bi anwum tuo anwum kuo kotete kura ye to nwum asafo no kura itimi kutia ye na ye ma we ko to nwum eduro occasion we mu na eto na adane ntokwa men's ministry for ye program we na ko ye pa na ni women ministry for nya ntokwa saba school se na o kan ye nyina no the moment ya sa no man be ba na kire say we are babies ye o si ye matured. Now wisdom, you can say wisdom wo Bible mu a nyansa mfiti ase eni Yehowa suro. Yehowa suro ni de Yehowa suro ni say o say obi osuro nyame the book of Psalms o say na me de wo hu suro nti me di wo mra nsem so eni wa hyede so na mankwati ankoye den ankoye bone eti Yehowa suro no eye nyame asem a ye di so. Nyame asem se nyame asem say no matter how you think you are good or better or best no you are not Christ. That's right. You who free picture no matter how who so obi a good, better or best no. Enyo no ni Kristo, enyo no ni susudia no. Emfa so your sofo or your president or your conference president no. Yesu Kristo ni susudia no. Eti in this maturity and wisdom no your person kire yen nyina ne say. So what the Korinto for asafo na meka ho asemi toto yen yasafo yi ho ene in the modern sense. Hwese na ne Korinto asafo no tie no. A colony of Rome. Thinking so mu nyansa sa na wi na wiase tie meboa yen ye de wiase nyansa na be wura asafunum obi ho a wo ka asem kura wa go to Bible no ana church manual no munya ma se church manual kura nye nipa na kire tie ye de nyansa abekata yankopon nyansa so wo ka eyi a obi timi ka cho anko ne eyi na se Bible no kura no se ne kura no mkire yanka wi kura ye mfa nhyem no waka ne sa no woko wo fa saba school no na saba school kura nye nipa na kire so you see say ye de nyansa the philosophy of Greek. Yes. Ene Roman enieden. Ene yede aka sika ho. Adefo nyo wo na ade meba abruchire. Ene yede miensa we aka bom. Ene yede rane nyame efie asafo. Yeah.
sɛ yɛbɛnya nyansa wisdom no a wɔka ho asɛm no a Yeah. ɛne sɛ yɛbɛhunu sɛ sɛne Sister Grace kaeɛ no ɛyɛ Kristo nti ɔsɛ manka asɛm nua no ho asɛm biara ɛgye deɛn manka asɛm foforɔ biara ɛgye Kristo ɛne deɛn ne wuo ho that gives you wisdom. All right. ɔsɛ ɔde toto ewiase ne asafo Nyankopɔn nyansa ho a ɔsɛ ewiase nyansa no ɛfa ne no ayɛ n'asom de ne osusu sɛ nka ɛyɛ ne osusu sɛ nka ɛsɛ yɛde ne yɛ first elder ne osusu sɛ nka ɛsɛ yɛde ne yɛ Sabbath school subtenant ana head deacon ana sɛ yi no ɔno na ɔde yɛ sɛ ne wiase ɛyɛ no no ba Nyankopɔn nyansa sɛ ɛdeɛ na Honhom Kronkron ne ka ɛdeɛ na Nyame asɛm ka wan ɛna ɛyɛ the center ɛyɛ Kristo nti when you do that you are matured and you have wisdom. Yeah. When you go the opposite way, wobetumi atena asafo num enso na o baby na wo kutie Nyame ase. Yo medase Elder Hans why ade na me nhyiraw sɛ wabiebie yadwene mu course a ofa imo yento aso na ne edi hɔ no se Christ like servanthood na se Kristo nsesumu akwaye ɛno nso mepɛsɛ bɛhwɛ akenkan sɛ mienu baako ɛwɔ 1 Corinthians chapter 4 1 and 2 na baako nso yɛhwɛ Philippians chapter 2 5 to 8 yɛn di kan hwɛ 1 Corinthians chapter 4 1 and 2 no asɛm bɛn na Paul kache efa leaders Ontiero adiasem mama obia mu yen se Kristo asomfo ne Nyankopɔn ehuntasem so ahwefo na ne aka no ne ohwehwe ne no efirefo ho ne se obia behu se ɔyɛ nokwafo. Amen. Now Philippians chapter 2 5 to 8 no so Philippians chapter 2 verse 5 to 8. Moma adwene a wo Kristo Yesu mu no ara ntena mu bi. Ono na o Nyankopɔn tibia mu die. Yes. Enso amu no mfaso die se oni Nyankopɔn se. Na emom oto ne ho mpan fa akoa tibia to ne ho so. That's right. Dane nipa nseso. Na se oye na adie fae no. Ohunu no se onipa. Obre ne ho ase ye sitie de kosi owuo mu asenua ho owuo no mpo. Amen. Yo first I show sa asemwe sen na eboa ye ma yetimete Kristo nsesumu akwaye yi sen na eboa me yetimete ase de me ase Kristo mu nsesu akwaye ya o say the last week e may hu the nature of Corinth and the church no and I so I boy I remind you yeah and na Paul enya sa message no ugusu solve sa issue no enti senia kroniti no any say the Paul can asempa no edom kon but omakoma no na nye surrounded. Yes. Te no a no de abasafuni. Ana Paul gusu solve those issues no. Enuti na Paul da no wadwe say because before say Paul be da no wadwe no church no omo political views omo pe akesiye ne some obesome ene nema sana townity nti sana mo de abam nti church no omo position bi a omo pese omo supersede and override the subordinates and I say the omo wase no so eno na Paul e kire no ka say se obi o yesa no oye akwaye ana kenka say no de man 4 1 and 2 no say o say moma obia mu yen say Kristo asomfo eni Nyankopon ahuntasem so ahwefo Nyankopon so ahintasem so the mystery and I say the secret of Nyankopon and so ahwefo na Nyankopon na hintasem ne say eno na we come and say ono na o Nyankopon tibia mu die. Yes. Na so fa kwati ba to so. Yes. So what I say edi ekusi asenuan mu owo
nti wo hwɛ the history of nyankopɔn sɛ ofi asase so ɛsoro ɛba asase so a ɛne ne ɔbɛyɛ ya ɛne ne nyankopɔn hintasɛm nti ɔkwan ofa so ankɔyɛ ɔhene na wamu no sɛ ɔyɛ ɔhene na sɛnya ɔyɛ na adeɛ no wo hu ni sɛ ɔyɛ nipa meanwhile no ɔyɛ ɔhene ɛno na Paul ɛtwe Corinth church no members no adwene si so sɛ ayi kɛseya mo yɛ ɛne fashions clicks na mo ɛwɔ mu na no mo hwɛ sɛ ɛnte saa ne mom mo mmerɛ mo ase rada na afoforo hu sɛ sei na mote na maba isa sɛ Kristo no ɔbrɛ ne ho ase ɛtwe nipa nyinaa ba ne nkyɛn saa na Paul ɛka kyerɛ so it was say yɛmmerɛ ho ase na sɛ yɛbɛbrɛ ho ase no ɛnyɛ easy saa ɛden gye sɛ yɛde ho to Kristo so sɛ de Kristo so de no to agya so no so what I say it the correct view said the education no edema obusa no say what does this passage teach about the correct view one must have about human leaders so what I say the correct view no and say be ma foforo hu yɛ sɛ ebrɛ ho ase na atwe foforo sɛ den aba sɛ de Kristo ebrɛ no ase na twe yɛn kɔ ne nkyɛn no saa so na ebrɛ ho ase na afoforo so ehu amen me da se pa mo ya de afi yen hwe ne di awieye adusua no de man na afi yen sorry so say a lifestyle that reflects the cross and I say obrasu a eda asenua no adi King 1 Corinthians chapter 4 3-6 no emma me 1 Corinthians chapter 4 3-6 no na afi me masame emre mu na on addresses issues we emma 1 Corinthians chapter 4 3-6 no I say na me de me adeketo bi se mo ana nipa bi ehye da bu mi aten enso me mu me ho aten yes if you say me hu bibia wo me ho nanso enye ye ho na me dibim na nia obu me aten ene Awurade nti mom pre ho emu obia ho aten kosi se ebre no bedu ansa na Awurade beba ono na odi ne ahinta esumu beba han mu na wayi akoma mu agina adi eno so ansa na Onyankopɔn de obia ayiye bema no na anuanom munti na mede asem yi meto mene Apollo ho mekire mo yes na mosua yen se monwe ntrania watwere no na mumu bi anhwahwa ne ho ne obi ani asie amen same yenti sasemwe ase efa obrasu a eda asenua no adi sen na saade emwaye ma yentimi mbop sabrai that's in Bismarck se hwe eturo bi a wo kenka sam na hwe ejapa ya na Paul aso waso no ne duru ba bia na aso wasa calm down no ya na ni kanso yi yeah na nia o pani nyina ne se nipa ni nyina ebenya ntiase o Yesu Kristo mu yes enu ntina eturo bi a wo ye nipa bukret mi fupa o bibi ho beto bedwen ho a kwachiri no ehun se na o se me calm down na me put things in order enti Paul no opese omu nyina etiase Corinth ne tiase se ba obaye no wa mase bia oba se ye mechiche mu se de ye adusua no free na sase abesi sambe no na ne focus ni nyina ne se amanie kura na o nam a wo hunu so ye de ni tu afiase se ye kan impre se tese adie se ye puno na tese osi adajamu na o ye de ni hyensuo mu opie o ha bebrebe na o hunu nyina no osi afei no na nani agye se o hunu amane emema wo because ka onu nko ade anke itore bi anko be ka se I'm fed up. I'm ending here. But was set a pace, a quiet to her as a leader of the group. Into what they better to say, a woman say, additional meati as I say, a woman say, you know, because we were up to our fan, we say, we are fan. Nenso, yen try say, your best supported leaders. Meanwhile, or more yenia as the year Christ likeness. Ni ani Kristo eko na se ni omu ye bia no ani Kristo ebo ebrade a eni enenu kwa se ye toaso ana se ye pia omu emu omu eye enti se wo ye
leader na sɛ woyɛ okristoni nso ɔse be aware say you are ever ready to suffer. That's right. Because one fan say otinim na yen say from dada hongro so de a ene e beduru ba bia asafo ba bia wonsusu da say obeka ho asem no na obekwa akoti ne ba bi no wanhwe ada na no ebebu wabam na fatoto ho say etese nia Paul wo ka nyame asem a na ye stone ye tobo ebro no wo ho asem na kan etese no fatoto say etese nia Paul ye de ne kotu afiase because of onyame asem a wo kanti entini biara ni ho a eba mu asafo yi mu a ni kwase ye man ebu ye bam na yenye ever ready say eniema nyina enko so chechen sa ye ya kristofo nko ade ebeto da bi no eniema bechia ebeto da bi no nia one ne ekoba no obesa atwe no ho ebeto da bi no osofo bi beba ebia nanka ne no wo ho no na ne kapa betini obai aso no nka entini niema na utimi ye ede bu asafo no osofo ne ntimi nya ya da bi uni Apollo afa uni Paul afa uni obi afa wo Kristo Yesu afa enti wo se yemfa entutu adusian entutu ho se Kristo Yesu lifestyle obi pray no sa lifestyle no na mnumi o se ye follow na emom no ma yemfa enkoye se esimasi na ebu amimne bi etwa mu enti nasema banko ade de sema nka bia mana ebia na manya amane ebasa na wuyi Kristo esinche na odi wani esi enipa eso enti ni odi etwa ato okura na o kan se emre biara no minu mienu yemfa Yesu Kristo nko na ensi eni so e obi bia mu na se ye Yesu ntino si ye kwamanie mu a Paul to ye se na niji ese wo kwamanie mu enam Kristo enti se wo so Kristo ntino ye yiwu fancy ye wa free word obi abese wa na se ye cancer money egu so a o se ma wani nyi evise Paul se wonu Kristo nti na ni eje na momu nti no na ni gise ye de ne tu afiase munti no na ni gise ye stone munti no na ni gise ye de ne hyenso munti no na ni gise ni ye ni bia no o prince no wo yeye so de be ya Kristo Yesu enti no one afoforo nyina be hunu no omode no ebetimi asi wo mani so na waye mo a priority in life I mean say amen that's the pass I say waye na sa ade amaye na me fa last one on my thought on this now and can say unity ya Paul kan ho asem nyina no adofo no it doesn't come natural to us and there's a share dream a man natural say ubetimi de wadwen asi so Philippians chapter 2 5 to 8 Kristo mu adwen ni bi ebetena wo mu enya sa sebi omani mu ampanimfo a motie me enka se wiase nyansa mu a enka ne Yesu beye ne bekasa ko wagimi pa wo ade na ade emfa wo wote wo ba bi na ese wo ba beji obi ewu ma no enti Roman fo nwoma no se eya hintasem kura se anwanwasem se ode hie bewu ama enkoa na mmom eye hintasem se oteneni ni ebewu ama adebonyefo eye hintasem se mystery it is a mystery of say yebetimi aye eye no onse na meka ewiase nyansa ne Nyankopon de ewiase nyansa mu no se obi beye leader oba or bodyguard ye kotokoto no ye ni bibia but Kristo nyansa mu no se ye ho sa abofra you are rather the servant it's a reverse enye natural to humanity because of bone eti say yebetimi aye ayi sacrifice na free ho a very painful say Paul pa ka ye ho sanka be ye wo de gongongo na beka say enye me ni Kristo ma monko ma me no enye easy say wo beka gi se Nyankopon honhom e wo so na watimi ayi sacrifice na free ho eno nti me gidi say asenua no ho ade na ye kan say yembisa say asenua no ye den ya asenua no ye nimbuase asenua no ye wosom asenua no ye self denial any uwu self sacrifice eno nti say yebetimi ayesa eno na ebetimi amayenya Nyankopon mu nimde no eno na Bible friend godly wisdom but we are wisdom ni de hu ni say bi wagimi wan we kra wo ye elder na ne isameka ye say obi e kan ho asem bi na oyere kotia the next one we can actually say okay say we the way dey drum finfin afi e be ban for mo ade mo it can happen because pese ebeto no obi kura na elder no so na ne yere na ye de aba ne so na adane to kwa ono obenya ntokwa a part of the great controversy. All right. Nti yemfa nyame honhom no na yemfa nya sa unity no.
yo meda mo ase moya de pa moya de onyankopon enhira say mama mo kwan na adusua ti say e de abrɛ yen atifo abusuafo adusua de abrɛ no o unity in Christ Korinto for na mpapa mu ewo mu na unity eniom mu sara na wo de ba yasafo mu so a unity eya na ayeden pa asafo no wo eku nketenkete ni nyina eye for administrative purposes for management purposes Christ na na eda so esom eya me create impression bi say tembia ye be yi obi ye leader na ebe ka se bi obi nso mbeso no ono na ye boni bi nti na ese onko na obi nso mra sa impression no nyina emfa nka bomu ma o ye yi na firi ho o ye yes wa yes ye yi na firi so I say sadie na ye wa asafo no mu no emwa emfa nka bomu emma action unit samu mudi nhihye bi aba mu action unit na eboa mo a transfer it to other action units say ye di ade bi aba eboa ye monso munsua na monso munye so ata say action unit bi krampo e ka se obi nkɔboa o krampo dabi wuyi ma afiri akwa e ho de me nkɔ ye nipa baako saa de wi na nka nde Paul twrabre ya saa niema we no no nso nkɔ bɛbɔ so because eno na ye experience wo ye asafo mu ye sua disua yi enye se ye sua ne ko ye fa de ahye butum akyekira boye ntoma no na fefi nda koi ye hu ne saa no ye hu se nyina Christ ne nyina ye hwe na fe opia ababatu ye nyina se atimi ye nkabom atwen no saa na adusua we Paul pese ye nya no ha next week no afre de ode brand sin in the church bone wo asafo no mu eno na ye ba bedra se medi kanka se wasafo mu na unim se oha wo mu a twen Korinto asafo we obun se wo de kra de se oha wo ni asafo mu next week ye de no so ebe bro Yankopon enhira mu na patwani na mema foster enhira so emaye vampire eda wase nyame batampa wa emiye no adodo so do da dum yen ne dema otifo no hwefo miye mobo se de kan ye amunti na so pam yen so ensesa yen ne edifo wo ho emo yen kwa hodo nyina mu yen koso enye bi enche ema oma eda wase boa yen ne hu ye mobo ni won eboa e show Hope TV ene Tribune come no madwuma ntumpo ahodo nyina mu eda wase se wati empire boni ensufre e wo Yesu Kristo din mu nti amen amen